say Eza I mean I make a show cause oh Edding Kalam say Jumani Gaye Edding see a bekumpa makokra oh that can the amma bema bukakra media mania who na make home bra Thomas you see yes you are sorry yeah yes sorry sir so who pa this them say come be that one boy Janet here no some pan in same we be boy and who ni dia mania who no dia Edding I some e kwa ba cha Adom asomdwe ka enganso boko dia Adom we share green and am nim say asema ba Jim Oze oh waden na body na yede ana me na ye den sense ye ni mo bo audio kro mo a man for record mo say man fa nya he we na ye na kwesi aga du body no a na yede ya kwesi aga ya maka tapo beta ni ye body ya ni ye hu se akwa agbacha ya Adom ka ho ono na tu multimedia feature o be say dan ni girigu interesting now when I say amunim the point is kwesi ebiwa o ya sure amunim enti wo ti wo wunim ase ebio baby amunim na kura wono ne de ne so obonwum a wanya politics bisa wana so enti mu body du nkyere the biba national dialogue for no munim agi yakama mate amunim inu safuseni wo ye hwan professor Atamos Abreso task force no omudi kan sete apa sabre no mo sha ase se ye confiscate amanfo niema ye twaja to amanfo excavators sabre no dia na onim onim wo munim ahemfo ye galamse oh yeah sure wo munim politicians ye galamse wo munim opinion leader bia wo Ghana ha ye galamse unless ye won say ni aka ne ye solution no ni aka ne ye just say who is to bail the cat ni aka ne ye say asem ni nie kwan a ye mfa so enka me de minim we no enka say would identify problem na is part of the solution who identify problem no a part of the solution etika hu say ohaw ne ye bonhia we eti yenya hu say haw ni nie no kwan ya wose ye faso na ye hu adwuma no na nke de no topono so yetimi ama nipa no wonumu etu nsase mu sade nyina yesebo a wonamra kwaso wo namra kwaso obi anya itu almost a year or two na ye year ebro galamse fo susu especially small scale miners no wo sun ya bobna na ye de enke namra kwaso ntimo ma yenya yadwuma o se dabi ya nhwe ya ye hu ne oye bonne ne oye papa ti obi amfa ne niema ngu ho na o mote ase e de o mo niema gu ho enu achi mampani na nado e ma ye nya ne nte se adwuma no a mepese me ye no ye nsiyo en masie na nsentwefo se o ye tachire ye shedad ye dedicated time for sa adwuma we pa ye nton airtime ye dedicated time for say ye betumi atu galamse na se ni nyina wi ase no empanimfo se o say ye de mra kwan foforo bi aba ye ma ho kwan nipa no beba beje ye mpese ye be youth na free mu eti community mining ye de no aba but adia no kwasi wu kom a eye nipa bi a wonum mu eden en wo say tu nsase mu sade no na boys no so aye say na mu beje ya no aduane de akoma foforo sa de enye na gadanse na sate agumu asemo se nsuo bia na hunu bia no still na ahono beginning no kura sha ase ni nsuo na ni te kakra ba ni nyina sa ko back say ye tano say ye densu say ye blavu nsuo bia mu ahono enti nani ye bebubodin na what happens after mentioning the names what happens after mentioning the names say anamoa ye betu say ye national dialogue meboa national dialogue ne say obi amfa na nuntum nyesa ye wi national dialogue no week ni na anu ku ade yes community na ba bonten ni empanimfo ye ni nyina no de na afiri mu aba say Lands and Natural Resources Minister direct say reconnaissance and prospecting nyina no yenjai anyesa okay enti yaka ye be monitor na emom ABY ye wo apparatchiks bi a omo no say yaka abon dewura ye den no ye ni mo mo say omo gusutu
Yeni momo so mugusu say kwaye no. Adenian direct your energy no towards those people. Right question. And go after them. Knowing very well say ABY but because ABY any asempa hwebo munti me go kan say eya kukuduro na kwasi ye de adwuma no eya kukuduro no papa ika say enkran mema nkran ate mehwe wo wunnim raso bia bedi so no so oguso ye enti eye nipa obo akukuduro nipa otumi di na adwuma ka say memfa ho ni ne ebesi mede me nan besi fom na say ye yi obi ye so nipa se kobrawuo na wo so ho mpafen nam nipa wono ye beyi ne se kona kwhwa ade ne so no na wono ye se wo concession wo se adwuma no ye bi dadaada enti wo bemu a wo nyaye Ghana ni de akukudu ade beka so esan mi dibra amanya nti no se na mi tubi kura mi nyae no wo nyae dabi afe kura na odi ni tumi no enya ne esese wo pe na enti kwasi mampani na nado eni ya ye nua be ma JFM se empanimfo ayo madwen se ombe ye dia we have a long way to go on Sagalam say we no long way and na just say akukuduro so evisa na nanom be sha akon wo so politicians be sha akon wo so boys be sha akon wo so eti enya dwuma ketwa me omobo abudin no na me shoma no because nipa ye de ne ko ho no mo sa area ho no bia me hu ne say this man obi ti sa mewu say yeah amewu sawo de no ko he that man ono wonfa ho ne wo kase ne wo tente sa nkrofo ni bi o sa akukuduro no wo on za bonfisa kwasi afei na waba ne wa hyase no so tumi ye kosi a obi ho no mo a na de yo no wo ye ni kiti obi so de no o ye ni slow ebi de dialogue ebi de dabi umpo bejai eti abudie no ne wa hyase afi no he's young eti ebia ontumi nye ne amewu beye eti so ono ne de ne nananom ye ntena se ye nkoni se ya ye hwe ne ebefiri mu aba ye ma no be 1 year 2 years a ye betumi akasa abutumi ye anasa wantumi anye well ya me ne hene obi Abraham we say na make us ko na de yentumi no yentumi se ma sheda ko mining areas ni bia ko hwe de ekoso na me ko ye no okay o de yen separate ye illegal mining no ho yeah ene wo mo de o ma jo mo concession o mo illegal mining ti se ni mienu no mo de he ne ye ko illegal na se o ma age concession no oh illegal mining ne ye ko ho ai de yen fa mrap kwan so nye obi age concession so tinsuo kese mu a wo se no ono won kan amesim ko hu bi obaka setema haba wow me o pictures so de me yi a kiro ensuo tano chamfa egusu be 20 ana o excavators be say 50 guachire ana trada amatiasim me si nsuo no matua ya ire na no ire ne to bridge kese da so obi video ni nyina na me bisa ye na hwana ne concession ne bo bi din na me say akuye den okuye den na wonim de akoso ni nyina no institutions me hu se emu nipa bi ni concession na o ma tia sinsu mu ye a judiciary pe amuna ni concession yes state institutions are o me powerful hu so mo de obi ni concession o me bisa we opposite for obi ho asra for crowd security agencies no tissue military de ni ejai I tell you parliamentarians Mr. Konya ko ketwa o ene ade no baby nam na no hemfo bi so ginam ne ti se ato nkra nana ena ne afra wo hene bi wo hene kakaka bi o nana kasa yes nana kasa se yenja o no muntu enye easy o ene ani okona din anya ko ketwa o se ska o rem ti ye peru abedi ni fie nti o mu tu asase no na me ya na ye me ya se enchirima ani ya dwino munye sa pa ka de omu yiye de nka yenya yense se yese no a ye ma na beka na dabi ye ma na ba betu ye na nkasa no de na de asa abroso aka se ye di woroma bro serious o because asa yenya ye wo se no ye prese de bedi nanko a yenya sika na ye de ye kire ni ho
ɛyɛ serious so ni nyina bi aba mining sites na kɔhwɛ ɛnɛ yɛayɛ the cancers kidney yɛsɛe ɛnyɛ easy nsuo no ɛsɛ sɛ wɔ nsunsuanso nnuro ɔmo de gu mu no wobɛkɔ baabi kura nsuo mmɛnom na ɛde na video bi mɛbɔ mmɔden yi sound no akwasi mede bɛbrɛ ɔmanya hu sɛ wɔhyɛe kon wɔ so deɛ mede video no ne audio no nyinaa bɛbrɛ Chinafoɔ no a yɛbɔ wɔ soboɔ no Chinafoɔ no kasa kyerɛ schoolfoɔ bi fa galamsey ho China ni no ɔte hɔ asɛm a wɔɔka ne sɛ ɛyɛ ne nwanwa sɛ Ghana yɛyɛ bile mu Chinafoɔ ne sɛ ɔmo na abɛhyɛ na wonim sɛ ɔmo ambassador hɔ kora ka ɛna ne 3 days abɛhyɛ yɛwura mu ɛna ɔmo sɛ yɛ kwaeɛ ɛsɛ yɛ kwaeɛ ne yɛ nsuo wɔse China ni biara ni hɔ nom a onim Ghana ɛno China ni biara ni hɔ nom a obɛwura Ghana ha wɔ abere a yɛmmaa no ho akadeɛ sɛ wokɔ yi gye wei kɔ wɔse obi na ɛbɛma China ni no visa okay obɛwura Ghana so a baabi obɛfa biara no ɛyɛ Ghana ni na ɛde ne bɛkɔ reasons nti a yɛmaa ne visa ne visit ɔde ba no ɔma reasons ni ɛwɔ bɛyɛ ɔmo ba a ɔmo nim Western region ɔmo nim Asante region wɔmo nim Bono region ɔmo nim Ahafo region ɔmo nim baabi ɔmo da ɔmo deɛ ne sɛ waba Ghana nti ɔmo ne nam nkan ɛyɛ Ghanafoɔ naa bi na ɛbɛ ɔmo hɔ nom ɛka kyerɛ ɔmo sɛ wɔpɛ business a yɛwɔ Ghana ɛyɛ wei na ɛsɛ sɛ woyɛ enti no sɛ yɛyɛ se wɔmo mmom ɛna ɔmo nam ɛna ɔmo sɛ yɛn saase a yɛmmisa Ghanafoɔ na ɔmo lidie no wɔn wɔn asɛm ɔmo ka ɛnɛ yi yɛsi kookoo Chinafoɔ no ɔmo atumi abɛdi yɛn ntɛntɛ saa ɔmo so kookoo no sɛ ɔmo export bi yɛ ɔmo awaden eti ɔmo sɛ yɛn saase ne nsuo no ɔmo sɛ nyɛ yɛn nea ɛyɛ Ghanafoɔ no a ɔmo lidi no ɔmo hwia bɛhu ne ɔmo bɛkɔ akɔyɛ ɔmo country no eti adan na ɛwɔ sɛ yɛn ankasa yɛfɛ tuo ne yɛde bɔ yɛn nan mu yɛde bɔ yɛn nam because of ne yɛbɛdi nnɛ nko anti eti onipa korɔ no sɛ okokotu galamsey no ne bɛhwie na yadeɛ krankro bi abɛtɔ wo so a sika no de bɛyɛ dɛn vanity wode sika no bɛyɛ dɛn kwasi sika no wode bɛyɛ dɛn asɛm no abɔ no ebi wai sika no Yamode ebi a wo de wakɔ sɛe Western region wadwane abɛhyɛ nkran so Western region nsuo no menum bi bubusuani bi bɛkɔ hɔ obi bi bɛkɔ hɔ enti yɛsrɛ dialogue no mo yɛ ne de nyɛ nkonwasi nko a o wo mo ma yɛnhu yɛsi nkonwa ne wie yɛ no ne yɛfira kyire ba yɛ ni implementation no so nie yamene hene anyway ekona de nso kwasi nasu bi aba o ebi aba o o ma mi sanura ofie ya ena ofie na obeda mpa so be ebegbo akuti anyuma apamsefo oza agina tuo nyina ye kɔ bebbo akuti ya obo akuti ya wie ya na obofo so de tum se ye mefa no adidi na tem enti nura odu fie na na omsa akɔfa no asamo nim sanura no so omunya obofo de no so omu grantee ni be ma ne da fie dia me ho video bi a na ka se obi anko na eye asem foforo na aba obofo si wadidi na tem and that na obekọ akotena police for ne car no Adom strong mum Adom strong anya me be strong anyway na oni obofo de ne gisi nya lawyers no mbo aye kire se udi matem nam du bi a hwan na edi ne yongo atem so me ni nyina atwa mu on fa good lawyer do me I do you o mu nyina obi anu ya Adom obi anu ya na anyway bra yo gyina wa se yen nden fa na bogosu monitor obri nti fa paper ne hwe fa paper ne hwe obetire nzachira binko na asampa mitio galamsey asam ne yaka daily analyst ade nsembia ba wakam so what omu din omo achepa wakam wo mo dia to dwase kwa ebretuo bi a ya to free tetetre de ebi wo kubi agenua bepo na fe yokumbra sa kwa ebretuo nipa bi agba wura mu a omo tu musika akọ sempani amomani amrea na say de kwaye no na de kwaye no ya na ye ni institution e bo kwaye no ho ban ana bi wo pa enti afi adan
ana nkrofo to me bura kwaye nim sami adam menti ase say forestry commission e twama won mo nkowura mo senso mo ne mo nkowura mo ye wa institution e bokwa ya ho ba omo onim this week your story be from Tubekasi Bunkwasi forest kese that western region where northwest region obi western north sa na e kano obi ewuram watima kokwaye ni inside o na ni madwuma akoye kwasi akobo apata and wafa kofo gallon be miensa na wodi school bag and wafa plastic chairs be 9 and na kwaye no wadodo ase atwa nua be miensa mienu bi and wo hyemu oye dane a wo se unyame amane direction se won kwahye hono mon koya sode kwaye na ya reserve okoye de da ha wo free baby a wo free yes in area hokora na wo free o nyame yi a kire ne se sa kwaye won koya sode on be start ya sorry wo kwaye nim and all the mosquito net ne mosquito net and wafa your friends say mosquito net ka ho nyame ne mu de yen unse obi wo hono metoda mi nipa ni bi mi hu ni se omasumi omoche kakra bi a wo se nyame na efre no won ana wo kododo ho ba we die nananom ye fast nananom hu ni ekoso na na omudi mirika wo ka je wa mo nananom amane wa anye permission free ba bia Sandy Dwaso mame ebi wai wa anye permission free ba bia wo fiti ya wawura kwaye no akotena mu eti wohu we ne sa wanhwe ni akwati wohu sani asa daisi wasi nyame obi ya ade wo mayimu no nyame di nyame betare ho a okoka be ka so obo wohu eti babi a wo se ye de niema to no se nipa no wo be hwe na ba akowuram mienu akowuram na o ma hyase a entem so ipie ni akuhudu e wo se wonum di achi no ni aye ne fast na se etena wono mo eno na wo bisa se eti ye ni omo esese omo hwe ye opa kwasi ye woku obedu na ye adan na ye se obi ada omada ene ye ne edin o asem obi pastor ni to jam yanko anti sadia maka no wa kampanimfo na kasare se mpanimfo mo ni nkokwa ni bi hu ani party sisi mu na anye sa nsuo sa akose kwa ya kan na so ma no yenya wie yo kwa ya na so nsuo ade ma ye na nsuo ya so etena me nkrofo no bi na se ne ye twia ya no kom dia isu kom titiriwa na je se ebeduru brebi na hwe ya ebe kra nsuo edi furo bi mam na aba benom timpani mo mani enko ho we asem a krata edi aba agua yo yemfa daily guide Dwaso na sa agrada be no enye sika ketu kwasi yese 500,000 Ghana cedis ena chese embenifo de to no so ni yese ye ka kire no abosi abonte a chese okotwa ni video ni wie ye kwoto afamsefo no koda ne mpa so kakra mpa isi se fita ena embenifo san frɛ ne sesa bra na obofo so de waba eti we de enura yese ye grante ni bail an ye san di ni wuram wo se won san kono ko ya temdidie so ano na wo de no to nkyane a kane pani a no oda snitch adwumako na no kwasi sa story no wate Usa charges or mudebo papa and Thompson no net doso. Na no ebeto Dwaso ni nyina ejire gujari kwa fesu. Yes fresh charges. 4 fresh charges. Yeah, they bono. And yes and they abono. Eti koto etoda na nsem ni biase obi na kan se ye gya wo se ko free premises ono muduru fiansa because ye tumi jawo ye uya ya ni asacho. Eti Owura Thompson former Senate boss ne sensem no yesi new charges we kura 29 new charges okwasi 29 nipa 4 kanu ho and 29 fresh charges and they abom me kam kire o eti papa no o asembo ne po na ene enkran giant sunie enkran budo regional minister woni nie na papa na ye word wo say make a crowd work project no woguso wo betwintwa na nambia wo beyi wo firi ho wo so beyi wo firi ho enra midday na woni na chichi nkomo ewia no just I pray because I pray senka ye sinani so no ontumi nye no obe succeed no ebi wa obe succeed onim de entia ne strategy no me pepa aho sa ne strategy na otumi ewo obia in etwi obia bem si yente na se no eno ne bema na succeed
wo hye galamsey fight ya omampani declare no stakeholders yan consult you to me am one yankoye ni say you fail we over to me as regional minister but oko bia na yase mako say die simani sunie wo so die na obetumi aye aboa na nipa na ka say ususu ye die unim usom ha wadwe nkyere nti okay me ba wadwe nkyere na wo di aba no so hama me na yenye efe nipa wo yes you succeed and that is why Honorable Henry Cote will succeed. ABY, he will succeed. Accra will work. He will. Because in me kofa kanishi wo. Who say ya shada den kanta no. E be across the road no say kona kofa overhead and so. Kwasi me di traffic mu. Nipa no yi ade no. Broad daylight. No fast here. And na all wire ade no. What the by force so. And I will say, Omu was our area, or no, I say, junkies no a frafrano. It's me, yeah, no. Nam say, I did a mamma, a yimra from Cacrebi because of the bathroom ned, a call for more area, what we used to because Nanini home. Into me, and besides, I will Buddha did, fro. Until case crack. Look at Nipa Yesubanyo. Until case. Yashada Bokaya that Diana say, overhead and in our honor faso. Eti we ni awo ye ne Medina yi enya nwanwa se obewie no obi awise ade ne se me de heya ne mefa da bia chosa ebiwa we be owose ye lasho eti police ne de ose ope volunteers minister se ope volunteers a omo beboa ma adwuma na wo ye no se omo patrol omo ehwa amane ma akoso no ye besre omo betumi aye say man they should help him because kwesi say ye ne e ka say ye gya no ho wo da gata ye omo tim o so the ball aguma abeyi no si ye nya nifa obehwe ade enche ye bekọ na aye ma yesu ban no kwesi enye asamo enye eti wunya daily guide ene enra make akra work no project no mpanifo eguso ya the one krata wodi bi aba na kwesi krata me de toaso ye Republic Press unim say be mfrinja numana in 6 to 7 years 5 years ago na but his teacher ni bia kwa sese akwada bi ye yire di ye ni say ama ba fam kakra na okodo atifidu mantam no mu ye asaman hom ne so ama posifo won potem o teacher ni ba ko ye frɛ no authentic Ibrahim Adams authentic no teacher authentic ti ko da nyina say authentic da no frɛ no na wono de se nkwada nketo aro mo o kire won ma de no ene wode won todwe wanyinyim bi wi a no aka kire se koyigu no akwa ya makwada ba ko ate afaso o wie ya hane wadwane empanimfu a wo hwe bambo so tifiri mantem no kire se wo mo hwehwe authentic den Ibrahim Adams na unim se akirekirefo emra ebo madwuma no ho ban no ekutia saade ne kasetia se wo kire obi ade na obesan ahye ni nyinsen anare beda etia mra ti de teacher ayi authentic ayi no tia mamra ese tia ngumasua mra nkasa ye de bo ho ba no nti empania ye se kwambia so ba bi o hye bia no ombe kire no na kugina mra no ememra na di ye de akwada bre o se kire na de ane nkase enene na baba wa ya no mo ye free polo nyina se no mo ye nyina o mo no kwa Adom so that's him and biti inana dede nyina se social media na no mo ye dede kwa obuni kapre obi asu nya kokodro betu bi akosa nya ma no ejina charity tu pe nipa mienu mo amuti awurade Ghana mo mpa ya na rehu obi enu otimi nya kokodro se mi be gina kiri na gidie no mo ni because na se nipa mo nyini ya de mo nyedie na se o ko ye na se eduso na mo nyini nipa ni so obeti eduso ni ehunu ni ese fa ne bra ze wona free polo enjo da so dem mo ontimi am meet bill conditions dede no mo ye nyina mo so mo te wo se mo solicit fan na man a kese grofo mu mumra je dede sa Adom FM meni ewu ama wono papa na me be dede nyina ngoma baba wa da na jana ho biom
zenka weekend nko baba fia betwa se de mu ye ne ye se obi so ota asase ama no se de asase won ton ya mo siro kai David yo yanko sikasem mu kakra kwasi na ye de Business and Financial Times ye wo daily graphic for akachie nie yemfa entoaso na de wonkrata yi ne wode aba eye kokobo ye ampanimfo ede ma papa na se ne na mframa mu ye beto anyinam kani ato mu ye beto nsuo to mu ampanimfo a woda Ghana Employers Association ano de atudwa se PURC F ochese omutena se ehwe ema mpanimfo san beto anyinam kani ani nsuo to mu a ene na wo mo so wo ma abro no ma abro papa asemo wo se hwehwemu a o ma ye kire se efiri bra COVID-19 yiyi ni ti ewo wiase nyina na ebiduru Ghana no adwumayefo ewo Ghana chese dodo na onwuma gu wonum so ane afa wonwumam bebre yayi wadi ebi so wonwumam asabri ya meka sai akatua ye ka ase ye de bema wo no ya tete so enkanka ne woni ye ankurankura nwuma no enti sakoba ne se nipa no a wabi adwuma no wono asese isika mfiri baabi mma asemo ye ntona de na wo san beto anyinam nkani ani nsuo tuo no mu a na ye doboro saransa kotobekuma eti empanimfo a woda Ghana Employers Association ano se Public Utility Regulatory Commission empanimfo nhwe na oma ho kwan amma empanimfo a metoto anyinam nkani ani nsuo tuo wo so mo ba ya omumongu ana the one krata ye musno empanimfo wo intelligence unit economic intelligence unit mu ana omoso de abase so obi adwen ye ne se 2021 ya ye wo mu eniema mu be ye eniema mu bego a oboa ya sise wo a wotambetu ye nyina eniema mu be ye den 2021 yi yes because of COVID no say ye hu say yade no enu nie say na ni petna esika wo se komne hyehyɛ ya wiase nyina no 2021 yi obi antumi hyɛda nyina ne naso baby abedin timu obi na ada wo se afidie yebema wo aso aguma no se nipa obeka sa bia no na se wo mu nkonta yie fa ni sikasem ene amamu ho eti Business and Financial Times ni ode aban no ene yesaya no kwasi wo de asa yesaya na da kana ye minim se ba kokra ebi wa ya na ye fa sorry kwasi ebi chronicle wo fa bom na memra the custodian mu na ye fancy kwasi fa custodian no ayo the custodian no kwasi yentinsi pure politics. Okay. Okay. Pure politics. Okay. Pure politics. Kwasi. I know you're lovely. Kwasi, lovely. Me have pictures na wo hanu a. Kwasi ya twere udini de comrade ka ho a. Na chese ogboro. Comrade ya comrade. Comrade. Comrade osansi ekeda. Media kura mu miempe comrade say. Comrade. Comrade, media mu comrade. Na hwedin no omo kyerɛ ye no. The custodian kyerɛ o say comrade antwibu asia konsa kyerɛ. Comrade 1. Comrade 2. Comrade Dan Abodapi. 2. Originem. Comrade Chichie Poku. 3. Comrade Professor Kujo Gavoa. What did he do? Professor Gavoa. Professor Gavoa. One so was it wenum near Fra was a senior cadets. That's right. Me did it say and Tim Jackery so come Tim Jackery actually metro. Na Dr. Kumbo. Dr. Kumbo no who say baby ojinano. And this ya man yoko no penny 4 year wo no. Say problems are ben nyina odi animu o mo solve. Okay. Eti say baby ojina no. Wo jina ha say jina keda enye yie sa. Problems ne ba ye frɛ wo obi yan ko solve. Eti so sa be hunu mu na wasa ko solve a ono baby ojina no critical. Na critical. Enye hi say papa we your way. Na wa bio. Bobi ka mo munia na. Former foreign affairs at a meal's time. And a comrade Tony Hedu away. Oh, what do you
Babu sase mo. Oh, kwesi. Oh, so you're coming. Papa, you want to watch it? Oh, no. What comrades? Comrades, Comrade Ama Benua dos. Away. Oh, Auntie. Omo say ahokeka na kane na omo de ye adwuma ni nyina bam. Onyina bam, e pa bam. Tie say no omo de no omo ta akire, omo pushi. Eti da ubon krata say Comrade Obeda Samoa so ono so nyini abam sa. Na omo ho na omo pisin kakra. Oh, okay. Na da ubon krata say ekuyi sa ni mpanimfo amabobo wodin. Ene mpanimfo bi e ka ho say NDC amanyoko no wo mo mpese amanyoko no beji egu wo mpese amanyoko ni gina ne na so enti enyina so a ye de ti NDC amanyoko no so mo ti asi on be hwe se be ye adwuma okay because ade bia wo ya na sefapem no ejiri a suru ni bejiri eti mpanimfo ye se na anu hyiamu omokoye wotema no wo mo se efri grassroots ba bia ba no omo pese NDC amanyoko no wonu mani suade hunu wonu munyina so wo mani to obi atimtu ba amanyoko no ma no hu se ye de say ne ye kono ye nkoni benkum ye nkoni nifa wo hu eti omo hyiamu no no wonum chairman ofusu ampofo opani no say no wo school no ye adwuma te so wo mentor nkroforo no kra no wona mentor kokubu ahen wa mentor nipa bebre edena we Debbie. No man talk kubu ahian so. So I meant talk kubu. Say kwasi asem na aka na asem na. Say dey make kwasi asisa akrate. Kwasi say yanko. Na me bo me krata no kwasi. Kwasi yankase e di we chacho. We sure say okase o wankase. Kwasi ka so di si ade a wo ye. Producer say yanko. Ka so di si ade a wo ye. You ko the chief imam and your birthday. Oh yes. National chief imam. Nya shire ni for 102 wow. 102. Wow. And still moving. Asemo. Nyamishira wa no shira. 102. Happy birthday, yeah, man. Happy birthday. Shake no shaributu. Yes. At 102.